Right, abusua for me chachi obi am yin ho kwaba e de baba Grace TV so mi se twedi ampo nyankopon to abusua obi an ho ye mesre wonderma se enen de di kan we page channel so abusua subscribe man wati obi an wata notification na wa share ama for front so enya bi ahwe mi se obeye ti nyame sure na wonya so akoma so ade emfa ma by Grace TV so abusua yi na yini mpanyufo se fini aba na yedi na be America kan ni de asem a ɛda bɔma so na baabi abɛfa wɔ yɛ man Ghana mu na yɛtu ne srɛ ne abasa na yɛkyɛ yɛadwen fa ho dade lumba ni wachi ensensem wani ade echi na we abebom ade esa na we abebom na obekaye abra asem ni kopie mu Kumasi High Court abra ye ma metemu afọ Leadership Justice Dorinda Smith Arthur etina atwam no nipa bebre ni bedi adanse ye ma me akoso asewa na damfo mama church na so ibunsu na fe mama akoso abrompo magina mu di adanse ma no se wo yegere sanso na ye na busu apani kofu tupa so bigina bedi adanse se mama akoso asewa ye jana wade afi ya wali Odobroni. And on the part of Odobroni so Odobroni nua ba ekunu panyin be gina adaka mbe di adanse e de ma Odobroni se Odobroni dad lumba e ware na adanse ya wudi yemu o kan se Odobroni ne dad lumba e ware e wa fimpim mienu ene dumu bronya chibosome 9 ne da ne tosudu which the 10th of April on the 10th of April 2010 and Odobroni ne dad lumba ware e dad lumba fie won kan tantra hell. And at the old dance and as I chimney Odobroni nua ba ekunu na so amamre mu de Odobroni ekunu panyin. Old dance and o catch court say empo e wa awade na se on cran tanto ahel no. Odobroni abusuafo no mpanyifo no bibusa that lumba say adadi na yenim se o were ete se o were your friends akoso asewa ya wade na bu enwom edi ne ho dance na sa asem no kura bi wo mu that lumba ka say o otia mu ka wa awade na se one maame akoso asewa agya awade awade bia ni omo ntambiem na abusua sɛdeɛ opsi kyerɛkyerɛ mu ne adeɛ ma branch no kwa bɛka sɛ court sɛ ebe a court bu asɛm wie na sana you no question adaka mu di adanse wie no branch no bɛka akra sɛ temuafo no kan on asempa fm one ɛyɛ obi ɔsɛebu nsu yɛya nua pɛni Philip ɔsɛebu nsu lawyer ɛwɔ kosi sɛ dwumadi so ɔkan sɛ saa de no question adaka mu di adanse wie no awade no yɛ private wedding and private marriage nti yɛntwa picture bia wɔ hɔ temuafo no hyia no ka kyerɛ sɛ on na di adanse ya kroje pa na adanse no mu da hɔ ya mfum so bia ni mabusua enti from sa adanse no ne court ni na so ya ogina so ye say enokre ne sa de aware Odobroni in the year 2010 enti court bu asa ya mama yakoso ase wa yegere ya ware in 1991 and Odobroni so yegere chese fie de and Odobroni so yegere ya ware on so 2010 according to ya adanse a Odobroni nua ba panyin ekunu ebigina adaka mu di adanse na busua let's say why Odobroni in 2010 to that number were 15 years as that number ewu na document bi na sen krata bi abeto ntentafie so a ama bebre na ebusan sem sa ni na say on say DLFM that number the radio station and Ghana who be adwuma obekọ na ko register so I beje ho o details ho asem kakra odin die de wo se wa ware on ware ye ene sem kakra o tax identification number ni na beje the akruchi ewo registrar general's department na fe bibia akọ office of the registrar of companies na fe edim exna bi okas wadwuma ni a wetimi edi ho adanse na ewo DLFM registration o de yan fan to screen so na ohwa hanti Ashanti Accra was a company profile no ye DLFM ho yi na bia nti Bravo Multimedia Limited as a bright register abjahwani o a bra company no empanyufo agi2 mu na ehya ase ye adwuma no 9th of October 2014 a Bravo Multimedia Limited 9th of October 2014 that's a sad dia na sad brand do bring that number why be say 4 years because some were April 2010 and I also register on the 9th of October 2014. Tigoma wari say 4 years. Na enomu na krata na beto 25 years no. Aye Chris Vincent, yeah, penny ba ko 25 years na beto so. Yeah, o try say Odobroni and that Lumba, but DLFM crowd Odobroni e kan be one of the directors. To when they now change say DLFM Odobroni a director. And I share or the next slide now. He was a first name Priscilla. Last name Ofori. Yes, Odobroni ho asem kakra ya no so one of the directors inti I was a contract him now okay kan agenda female marital status no single and am for say na sanity de ne ha adwen esan say 2010 and adanse ye people culture so Odobroni that lumba ware nti ba na say na sabi obi o ware 2010 na 4 years later or felling krata ebeba say or single
Abusiam say they make what must say. This is the argument among for easy. I want to intervene so because witness no which them with the dance the Wontumi say on that Lumba Warrior in 2010. Then say after 10th of April 2010 ebano. Abrebi alkate bi abrebi no. Married is answer wawari. Ya yaji watum. Amamre mu said the Ashanti amamre ne aka ne Ghana amamre ne emra ne amani university. But after 4 years later, they will bring that Lumba Warrior no. All filling the details. Bravo Multimedia Limited, one of them said DLFM homes and some there doing the marital status no so is single. Tiama manfo says ɛne na adanse a ɔpanyin bi di wɔ court na ɔkyerɛ sɛ odi saa adanse no kura wie yɛ ɛfa that Lumba&Odobroni awadeɛ no ho temuafo hyia ne ka kyerɛ ne sɛ adanse no odi yɛn deɛ ɛna yɛ krɔgyen paa na mpɔmɔ mbɛgyina adaka mu na maame akɔsia brempɔma o ɔma gyɔgye na ɔsɛ ibu nso abusuapɛn tupak ɔmo bɛgyina adaka mu di adanse nyinaa no ɔno na ne deɛ no na kyerɛ sɛ ne da hɔ yɛ ante ase wɔ mu no na ɛyɛ hwɛ so kakra because even after 4 years no Odobroni fill forms no or say or single enti na ɛyɛ asanse kakra but ɛno nso na bi kyerɛ mu sɛ oh ɛno deɛ mfa ho saa obi kura wɔ bi a waware dada waware but ɔfile for to be ka sɛ ɔyɛ single yeah ebi saa na ebi no mo ka ɔmadaroma sɛ obi wɔ hɔ bi a no waware but ɔfile for to be kyerɛ sɛ ɔyɛ single yeah ɛnsɛ hwee ɛna ebi nso asɛ ɔmo ka ne sɛ ɛnam sɛ ɛyɛ business related adeɛ nti no ebia na Odobroni ɛwɔ tax identification number tin number wɔ dada ya ne tin number na wɔ da hɔ no saa bra onya ne tin number na onya worry that the Lumba ɛna ebia tell you ebia na the same tin number na that's tax identification number no ɛna ɔde fill saa form wey enti sɛ kɔba saa deɛ a saa na expert ni bi ka sɛ kɔba saa deɛ a ɛnam sɛ using the old tin number that's the tax identification number enti no ebe show wɔ almost system nso sɛ wɔyɛ single enti sɛ wankɔ ɔware wie no that Lumba ware yɛ ɛwɔ April 2010 wie no sɛ wankɔ registrar general department ne ade ankɔ updating the tin number sɛ osisi ade ɔnyɛ single bi mu wɔyɛ married a ɛbɛkɔ so wɔ system nso sɛ wɔyɛ single enti ma yɛ mbregoge sɛ bi a ɛnte saa na sɛ enti abusua we deɛ abɛtɔ ntentafiri no so no yɛ Ghana fo bebree ɛkyerɛ wɔn adwene ɛwɔ ho so the issue is that 2010 said their witness of which that came court can say Odobroni that Lumba warrior. And 4 years later, in the year 2014, that is 9th of October 2014, Odobroni fill forms. And they do the marital status. So I bring on that Lumba warrior. But it's 4 years near the Accra. But all fill forms no do marital status no. Obi an that Lumba warrior 4 years. They say I was a bastard married, but I want and a marital status and that's no say single. Yes, that Lumba warrior no. Na anyone na say asɛnti asɛ kakra ni amanfo busa nsɛm paa ɛna mso ma chechi ma kyerɛ sɛ expert ni bi say ebia first of all na Odobroni that Lumba ware but ebia time away the tax identification number na 10 number no saa brand na way before 2010 on that Lumba call ware what Tantra Hill say bi aware na si busa that Lumba say na oni na maame akoso asɛ wa ware o si won na gya ware ebia na waye dada nti na msana waye dada nti no na ɛwɔ the system so were single nti when that Lumba ware 10th of April 2010 we now was kono update the details about the tax identification number na be say we married but one ebia na wan kwa ankoye ti saa na omo ka expert na count your system so dey e be reflect say we single so ato say bia anko no abeko no update no ebi nso there bi ebia na ono an person or trace single so or married there is one other person trace single so but ebusia him say documents na dey bia no oh yeah you have been treated say obedi no credit amount nti say na etisa say wahore 10th of April 2010 yeah I think say bia na nka we say e show say we married said the SCT because you might not know a bra documents are offering at the new back with me about na be strike back so nti say now wahore on the April 2010 yeah na nka after 4 years no or she married that na nka bibia ya so twa bibia ya bokwa busia so we a quick one ensem de bia eba to form of interface na see from swing na hwen na yi na yintimi anya from 19 sem wasi nti let's not begrudge anyone but with the updates ne bi the got interference so ama team legal wise for say there be any kind because we be worry in 2010 na 2014 abeto just say ena team Odobroni for just say there be any team be appoint to park for just say there be entisa
because ono ha na ebi opese o try so single and when sisa hwe and say hwe bebre no aye bi and the big just na say nipa bebre kwa ho a o ma worry anyway but I'm for from a single and it doesn't take anything away from but the running for bi try say e ko basa e wo die implications e wo e bia wo nipa no a o fele form so ntin pempini benya ya yi no kre emfa my home ti we yes on cry ko mu updates na abasu nyina hom da say oje bre na hwe me dey the kwabena wusu abusua the stress say edim say nua be ma kofi lumba atakora ma me fosina fosuba why nyame dey antie sre abrebi ehia esi nyame ehu abusua no mbo nyame hye ma me fosina fosuwe nyame nka abusua ho sabi emu aya say bad time to na be wu agya ne sa no ya na sese nso mo ti be sre nyame say ohum nyame ma me mama fosina fosumo na sabre mu otin onka na ho na oma na ho ten oma na nya ne mu da so asem na aba na bi echeche na dwen ho no nche say ya atamfo eno nche say ichi obi da bi da abusua yi nyina ye nipa baako yi nyina we all agree to disagree ti mo wan fa woto entina na wi asem ye fa nko ba bia me san so bo mpa say nyame na mra nsem we nyina mu na onnom ba bia akoma ahuru afa so ba bia akoma atoba ha ba bia bufo ba bia nyame na okasa eme paso chini yedi no ono amra abusua no na ba bia ehuru fa so bia onkasa emenye din sense that number was a peaceful man yeah was abusua nyina atena se ne wachi asodwe mu ene ye maame ene obi biara ya ne ho wo mina omonka mu na ye mo anye ntimi ntumpo na ansa bi on be kabo mi se pepepe ya adwuma ko ba se pepepe ya ma ebia na ebe ha twenti na mesi bia me kan ma se o mai mu mpanyifo se omo a Wontumi bia no betimi aboa ma pepepe ya aba no obi akoma to ne yem no moma yemwa yenye ne sa na de se fata obi a obi ansanka na bibia to ntwa na da Lumba Wontumi na tin me da se o je behwe me be de kwabena wusu abrepa me behia nyame ka ho maka baba your perfume near my debu ye homa ye ho yesha na ne ya nije wo mu ne say perfumes na ebu show ha no sa wo ba ne wani je hu bia ye ho tester na wo ye showcase so wa he shum ye bia no bi ai ye ka tester na chere say nya sale na aba beto no unim de we a ne etie na aha packaging now ba wo hwe ti we amber glue we wo ho ti wo hwe be fili ahwe ya ma wo nua na wo hwia na se wani je ho a na wafa